wo ma de hye saa bro Nyansapo Modwafo na mo ye hye adeti ne ebube eberebe ne ebube na be kra ne de na ye de ye ti se bi mpredwe se mesrame ka o obisa woto na wo me na do baba no o wudi kisi wa wutu atwere so Eba mi di jawa ne se yesi panyini wontena fie ema aseduamfo sebi wiasmo ewe mpanimfo sebi se oyemu ya eno nkyere se fa yere che ba se ni ahia no kura nanya ne krama ba ko de be na beso Nyansapo fuwa didamu ewa ni monyam se anwa mo aduane anyakopan no ama chechede no krama fa ho mbrika no esan ho ka ya twere ni mu nyame nai eno mpo na agu afaso na de ya twere ni mu twiwe tonte ya no sane ya fa no kre fa me na menya akwa sechere bonku eba pani ne me mentuma yesi ni din Obama sabe mpanifo se fefe na efe se wada mani be kwamlika no boso ne fo ne yese beti atontia mpanin se kuti kruku ni kruku kura sika ntwade twa otia yenya bisa konfo hima yo gara de mama enan se da foforo ena akraba jebi magima dwa ide minimi se wura mfi dwumadi awutie Nyansapo abadwako ene atena si enan se asem foforo na maduedue mu a masako pe mi wura bio mitiama mre fie ho a mese ho na me bura mo na tutuo na sere be kan da no ono abeyi ni ho a kire onye nipa ya dinisie wadisi ni mu akotene kakra eba na asa ne ntoma fra mu nso a we pa bene pa na nya obia se eye mia menua asuo kwa me edin me bo a menim se amanfo etani na no wabodi ni mpenu present afede akonya basa afede mia atese mitimi didi no atudwa enne asem try dadwa ye be di ho abobo no ene se enton ene abusua akora eyade kro jo minia edinka medawas susuye wo mu kakra nton ni abusua susuye wo kakra na nam se etiefo ehwe me se de minia nana afram ekaye ewo Nyansapo dwumadi so no edin no de esesia no de ate atose a chese be masu kwa me Kumasi Culture Center dwabre mu ho pe na mo ye ne ye kire asane ntimefura twene bo uba na ohwehwe me na bo me din asu a Culture Center obi anu ho de asuo ekwa me mintini atwuma nebehi edika aka se ofin amani ampon abankro nana ne dise kronkron eneme enu ntino se me bo me humrane a na me bo enso de yakosi ya nana osetu nyam kese Asante hine nana bodi ana muso na mechia bantuma ehene echia askoroma mpon ehene nana mechia munyina dwumadie se de Movies Akan no munhwe ne Nyansapo dwumadie mumwa mumfa munhim na amabre de yekuram se de eka Nyansapo ewo ho no watu amami se ebusua edie ni ebusua edie ensoso ni enton Asante ana obi a odi enade bia no ofri ebusua mu obi a sebe yawo ne yese mudi enade maame eyemade akan edi enade no eche se yebusua pa trodo o maame fam che se udi wo abusua kese pa na entonti eye ye papa pa butaye eja wo enyina so ye bonton no pa edikosi se utie ye nua be ma ampimba afi ode nton ebomna ne sabna ne chechire mu dwabe mrante ahene a so hu ya chia no pa ono so metwene ba ha sanati afi se so obi ni mo obi kire no ebi na aduru ho no so hu kotwebrai o mu nyina akotwe aba ma yehu abusua a ofiri mu enton a obo ndi akora se obisa ya ne chese nchiremu a edi nkai a ewo mu no akora ya na obere ntime mpese me ha obere enne me pese ye didi ko abusua no mu ada oroma akanfo abusua no gu ahodo sei akanfo abusua no enam yewura ampimba afi ninton ne mrane o saye yenya maako nson ada oroma enya he enne odo no abosu idie
na wabodi maako na mehunu sɛ deɛ esitie na tiefo nso ati yewo aduanafo ewo ɔmɔdi jaba yɛ aduanafo medium no na di eja ebae na yewo ayoko echese mienu no yaka aduana yaka ayoko yakɔ asene so ho ɛne yakɔ asachi ɛne yakɔ asona ɛne yakɔ bretuo ɛna aka baako ɛkɔ maka ayoko maka aguna ka ho akona nanu so ho na nton a mebubo yi ebia nso na hyenso de a yɛka ɛwɔ na kra me kra aboa musia bia wɔ aboa bi a ɛda ɔmo de ayɛ nyina so ama busua ɛma nton no ɛna yɛnyɛ ne sei sɛ bempane sɛ ɔbakwasia na omia ne kurosum na atekane nso nti dompe tibi yɛ duana ni deɛ yɛmfrɛ duana na machia mi wura kumawu ehene me kwa agogo machia mi wo fanso na ɔba nsuta kwa aman sɛkyerɛ kwa aman abɛkyia mi nana abɛyɛ toro nipa akora wo de hye na mo wahi adawroma munta machine dwumadie no enkoso me mfamfiri hɔ na yɛ mo bomra nti aduanafo ɔmo akraboa ɛne aboa bɛyi jo aduana akraboa tete hɔ no si ebodin pa ɛsɛ bodom so ɛsɛ sakra bodom ɛsɛ sɛ bodom ɛyɛ kraman nti aduana no ne kraman bodom so ho aha yo edu aduana ne otemi a kraman ɛna yɛ wakraboa ne wakraboa sɛ yare a yɛ wekra a wonwi bi wukyiri ɛne deɛ sɛbe wawo ba wo kɔwe wo ba deɛ ne sɛ sɛm no ha yo adawroma sɛ wonim na ayɔ ya ahyegu tisi e ohun indie afeye draso yenko yewranom ayokofo eho nso sɛ yoko de obi kura nkyerɛwa mpanyin zie sɛ ɔsɛ asansafa ade a wɔde kyerɛ ayokofo mu fa ade a ɛfa ne bu makroma so ɔte sa akokɔ bi susura enyi obi a ayokofo sɛbe ɔmanum ɛyɛ ɔmo de di ɔmo penam papa srade papa ne kyɛ sɛ ayoko ɔmo akraboa ɛne akroma kɔdeɛ nti ɔfade a no de akyɛ sɛ me na mfa ayo bi nwiae ɛno ano no yo ɛne yɛ ntinsi abretufo nso ɛso ɔmo akraboa ne ho bretuo ɛna yɛsi esrem se jata kyɛ sɛ sebo bɛma no bretuo akraboa ene sebo yesi esrem se jata no so ati ase ye wo sebo ene wo jata won se sebo ni jata no won ne yire bema no oba so ho enti sa jata no sebo no enu ni bretuo no wati ase ene yem ko asonafo nso ho asona ede ne sense unma dene adene wi no aneni so di onima dene ne na no na mafo edi o ka dene kura saa omuni no bisa wa wo hwe bi kasa de na ne hwan abo abeya ene kwa mama ntire de du odi fu wa hyere ho nso kwa ado bi saa na ye friend kwa ado bi saa na ye nyina esusu aya keka na emu ka kwa ado bi ana obi aye dey ehu no eno ne ye friend adene so ho adene no saa abo no de ono we nitifu o ni suba ba ku bi a mane nye ho asonafo wo mu hu se ye kodidi ye kurase kane ni wo ya beda kane mu bo mu ani tie ba ko a me fili wo mkura no dabi wo mpesu so abakwasema mni mfa kwa akwan do bi ho ne se wo se sebe odine ho ni oyabo otumi ho ade kosoro nanso ansa na wo ho akono gise wo si hu ahwe ade kura hu se me fa kwa me moka ansa na maso de akọ onti se wo hu ade bia no be fa dabi enti no aka me asem bia ani ya duru aguna foso aguna omunso akraboa ene ako
Aku aboa wote brofo onko school so brofo a woka agona no akoti brofo omo akra aboa ene aku ye do asachi na wada urma asachi fo so akra aboa ne de he asachi akra aboa enso ne opete so on na dia ho ne die baaye pete edi kwam sa aboa no kunu a unya ba ma ne yesi ade nya wo fa de ko bola sumra so no akwa kodidi enti on na de so ayisira protocol yesi sanitation na asuna no asuna ho no na ye wo sebi asuna wo wo nsuo ho ne kala no ana ne kola no nsuo no ne hu nsenso de no akoye se ejiji se me kala yi me ka se muhu se se brown se die o aye didem sa wo chere hu na nsuo ni yi papa sa na kokko edem no mpie basabasa ente anhu no yesi asuna wo onka onya bia mehunu bi da wo film ikrom ne behin wo fin da ho timia mehunu bi esusu na meto dra pa esu o de yesi wonka wo pem asuna wo oni wo pem wa na yesi jepim wo pem wa na onan ya ho yesi jepim na tufu ayo afi ye ko akonafo eko simprim asare nana eko se na ye ni adika eko de se ukowura mu a yesi osuni ni ho a eko ni panyini eko de eboni din a yaboni din asi so prekope so ho a chese wo hunu aboa na onye aboa ketwa ni kese esesa na ntwie a chese utimu se osono eno ne kase ye ni hede nu osono na abo se ne na beben no etwetwea na ebuka na ne tinu esopa oyewura mu bema se ye yi osono firi ho a eko ne ayi susunu so wo ho susunu no ono so oni wo odatia na beben no wo fom na beben no wo fom na no bani mu kakra eso ayi se ko yeke ya beka se yesi boya kreko wo ya sesa ne ta na so no oso kreko di pa boya se ne nne me ka cho se enye se bia usa na no nche se wa adwene soso akade na usa na se wa adwene so a nne mpanifo se wonu usa wo ho a woni nananom na to nsa didi me bia me ne nananom atitiri wa kese na ato nsa adidi anontina sa amre nyina so aka ne kwada basua de a ne ye jana jeje mu ye mfa nya hwe na akrabo ya ye kan ne se wo hwe mu abusua ne nyina na akoye aboa sebi aboa ne dia kai masem bi adam fi kan kire me wo se brand bi a mse o mu usua de ne se obi a mo na akraboa we so de wo se o ya sonana we se ro mu kan na me kan ye we se me ye sonana we so de ameseme ye ayoko na dunu so se ameseme ye wotwen na no se ohu na nso obai so ohu so obi ebo mu ani na ayoko na ye so se wotwen na no okako enti eye pa se se ehunu ya kraboa edabusua no tum se ya wie dabi omu a omudi ahwene nso ye henfo eko omu a sa ne ahwene no ye bomlane sa ahwene no ahwene na ana ahwene pankasa no ahwene papa ayo ma se so wa sa ekuo ni ba no anya hwe amoa ne na ahwene egu na se ayo nti kofo ma de wo wale bia wo don sa boso se pe na kantin ka so piao ndi anya asam ketwa se se asam no kweda ho ye monche sabi ya ma sa ena nanu so aka se papa kwada bo ma so na twekire panini wani ya de kira kola so gina ho anu onko so ati ase na ye wura kro bia Asante kotoko na se tutu so ono wo chia ono abonu mu ase a wo ji so abeda fo no wagene so so eju oti kokko so na de da bia akwa da fo mu wagene so ati ase ene yesu unu ya ma so unu ya ba ho ofa onkunta fo do so so ati ase nti en na wo so na mumu no se no so en na wo so no onkunta fo do so aye ba ne yi ska unya bi edi so ho de me kire no enu ti saa utie saa enton yi ene sede abusua enumu a emayehu na first ntito no na se wo aduana na nka empene ma wo nkoware aduana ni efi se wakowale wunu aba so wakowale wunu ya na ene nso de
sebe yesi nchichemu ni niyama bebree ebi kura na ya akwantuo fra na mufia he te basa na nam se enton no momu no eye anua na emum aware mu de ya na ene ebusua no nanso ye nanam pa de na wo se ne ose kuro mu anase ye beka se ye bibimem na nye kese ti na de wuye bia ne nipa de ne ye de ehwe amamra ya aduanafo ye wo ene se aduanafo ma akwa wade a sebe ni yesisi won aduanafo mema nso kwa wade a ne do wa ye nkoa ende ye de nanam si gina se ye nko abusuan ye nko netum wa ye ho to yi aduanani a ye de nanam makwa se ye nware ye ho wo maka de wo mu kiri nana wada woroma na o kase o pese na hu aduana o se ye fremu twia brade oh aduana se bi nipa ene tokna ma no ye kna man no ne na ko afuom no ne ko afuom a ne dwuma okodie nse okopenam ana wo kire nam e de bre no no nso wanya bi ababidi na yan soso aka ne yedi aduane a yedi ne mono banche utu a o we ne mono na eda baako ena ne wura no ofre ne kraman no ne ko wura mu onu ne ko wura mu no na kraman ne ti ne ho hwi mu no na ne wura ne hu kraman na e kraman no ko akire no ko hu se na oduma nkoma abogya furuma se jafuruma na no wabɔ no na ne wura ne won hunu bi da di kraman no so hunu gya no na de saa no ana onu ahu se wode na no fa eja ni bi obowura ho to wode na no fa eja ni bi no ena wodi mirika na ehyehye no na oba bebia ne wura no to wode tu ho no na akoto aha ya adwan so abandane adwan ye no na aha na hyase ehye na ni wura no eboaboa nua ni bi no odi gusuo to odi gusuo no nso atubanche ana amenken munsu gu ho na ofa bie na odi tumu to oso ahwe to odi tumu no afa di be se donhwe mienu ana amensa no oyi ye banchi na asesa ayefogo ade na emre nti oyi a wodi no na ohun se se ne mununku ene ye tonso ane denku ene osi matwea wa brema die ene ye frɛ no aduana hwea brade so ho leze krama no bodom no di no wasa benya wofro nti aduana hwea brade wa breya die nti wonso so ye no wonso do fa agya no bi no wode baaye ode baaye no na kyese afi ya gitumu se hu se na die ni yedi ni mono no nti ni ye fam na mo a ye fa bibia na yedi ni mono nti na ma ne be ye aduana atwea abrade so ho nti abusua no ye bo ni din ye botofa ye ka sebi wa wo hwe nyansapo dwumadie na ebe ye nwanwa ana enye nwanwa se ote ho na kaniba Asante niba akana kasabi Twi mu wasu ye kaniba ye ka ote eba na afei ote wona ye bisa wo se nton be na obo dodo na me ko yi ase ko ya amensem atenteben program ameye na nanom ya ahemfu adwum ebodwa na me ko cheche amamre ne amanne niema wo ho a ukwa yi ase kra ko bisa se ebusu apanyi nton be na mobo a na ono okofre ne nana ketwa nton be na kosi ye bo na akoso ya no adwa mansa wa ha ne nkabe wu za adwa let's so what kwa epese obia atwi na adwene ba amamre dwumadie nyansapo dwumadie a ose amamre nwanti na ye wo hai so ore me kura se de mesie fra mentimai etimadwam na me no wokasai obi nkyere o sentimefra me ya ade ana me nya ade ni nyina amamre ni amane na ye kyere enti ne na na from to ni nsa frɛ me a eche se be pese se dwumadie wote se nyansapo
se eko TV we so se ebe TV we so se eko ha sadaje netie se wadaje netie na utie a ubenya afutuo esonko so nana odihye wade nyina da ema asuo kwame Kumasi Cultural Center amamre ni amani efie Nyansapo dwumadie nana wadaroma ejani nyina ediba wanim se nimdie adwen oduma kuma nyansa odema wa ye King Solomon prekopa wodi ababe tena Asante man amabia ka Ghana man no atere no se de okoba bia ofa wontema pa na amansan nyina epu behwe wo no osomfo wade nyina da atuma ne behin de se kronkron amori jamfu a de se kronkron me maame ne akosoa mobi awo ne behin atuma ne behin mesi kwame yesu de wodi kai e won sie do abusiafo se na America no se ye obi ka ye obi kire mo so obi amutie momwa ye na dwumadie nka ho hwe akanfo bitimi bu be se meda asase enyanwam enye no koresa bia bi wo wura mu a efu emere se de mu no ye fe na sase eye tum nketenkete de yie na obata bi onu de sebe onikunu enti wo adwuma pon anu akotutu na ode akobọ nkwai na ja wasano David ye koduru ho a aboa nwam na oda hoyi abofuno ebichiri na de onchiri enamma yesi ba bi obi awere obi di awere ho horo mo biso ni gie ehya ase no sie da bia meda asase obi ka to da obi a da bia onya de bi free no ho nti woda no da bia meda asase ene de manya onwam ye aboa takrabo a ye wie nti ebe no enye meda asase enya nwam eye meda asase enya nwam se wan so ya ase nimde we timo nyina no e ma bonte e ma nchirima so ntie bi ma so ya ase na mo moye na mo boye ya na ya ma nchirima no so abatu bi anya sa medika aka mesi asisu bi o se ya hwe ya yen ya amamre obi ne fira monone no betro de abre ye e basa na entwa yie na wa de mpo wa ahunu de bi twa abre wo e na be ye dai adawroma akraba eno nti na me wa hai munta machi na madwumadie ntena ho nyensua bibi emfa moye mbra na no madawroma medamu ase kada chie ena nsumo bio ese me for da se we meda wase amebre minyaawo hwo ho so yie mame na mehia wo da sie mu ene ye soro so eno anu no obusiafo nyame ya adoma da se ne botime kan bio akoraba makramu baba Jimmy won't tell me, get me the worry. I'm a marriage. I never guess, yeah, Mamma, something about what you're oh, Mom, yeah, come here, what I am on to account. I am not your mother, Mope coming one year. And to my fans, I won't cry. Oh, you took our wagons since I was in when you feel I can't know the cool. I be an Asante for my contractor, in my bro. I am a marriage. I know I say, Mamma, something about what you're I be an Asante for what you are.